If I enter the blows, Kapaya Dima Hosa. Oh, we worship you, Lord. Yeah, Kapaya wants to hear that to do here. Asrayina Yawadia. Asra Sayama. I want one year never walk. Yapajawudi, Yapajawudi, Yapajawudi. Ulo Yami, Uyahu. Nasibaya Lavasio. Yabamba Koya Sawa de Munyam. Yakrasuja Sukoya de Munyama. Only a new year. Everybody a new year. Yan never just to walk your. Yan never just to a Gimamo. Yan Pedra Didi. Now you know what I can see. Now he didn't crow. Or sooner or later, you know. Oh, you know what's it? You know what's it? And you may more cancer and another you before your throne and worship you. And I do sing on your boss. And the answers.
Hallelujah. Saudi Kunkuna ni Munyam. Anapaya wiya nyumba ya padaya nsanya ni Munyam sama Kristo. Esraudi era wasida sebe. Ani Munyam kan. Ani Munyam kan. Awutifu nyanka amen. Oh amen and amen. Amen. Minister comfort nyame onsura na nyame nya okese. Amen. Sene wa ma ho kwan na nyame afa wo so amankunumdie aba nyame ma ensra ban mu. Sompa FM. Ebrei eye nsura bre. Ebrei ye nkunumdie ebrei eye mpeja bre. If you say okan Acts chapter 3 Bible say obubuani bi a bubuani free ne na eyem ene Peter ne John ehyiai. Na bra no onhyia na Bible say ayaresa ebama no ogie ebama no. Ebrei oni nyame akoa nyame de na nwosra adom no. Nyame ede ne dom adom no. Nyame ede ne nwosra aso ne tekyerema so ahia. Na na obesoma nyame asem aba ofie na de ogie bebrɛw. Ede nkunumdie bebrɛw. Ede enkoso ebebrɛw. Ebrei de yenko nyame akoa nkyɛn nyame difo Bishop Abesaki Kopon enchen na yema na kwaba emajumedie so Bishop yema wakwaba Osofo mejo so eburu amen na mopo mo te san na dia dom Bishop yemo da otumfo nyankopon ase enesoso eye midweek enti ma memfa akwanya so na menchia Sompa TV ahwefo ne Sompa radio etiefo ne dodo na omohwe space ne so Facebook no so nyina mema mo nyina ajo ebia efri edadwoada ebe eno okwadan nioma mo ya nyonyono nioma nkoye oton ye no ya nto de wani daso no wonsanya nkan ya na me pesa me ka kiro se no nsia wo hoi ebompre no enti ebia efri okwada ebesi efri dwoada besi okwadan eye obi no nse ya no pa no nsia no na efiri kira kwese ne memene da ne de ebe ya nwumre no nsia na eye wo no nsia no enti kosoa na je awrade di ye je awrade adi se awrade a wa hya nwuma papa se no ode be ko awieye papa sabre de ebia enene da de kan a wo hwe yen na wo tie yen aye Cedar awane enen so mene mi team ne nyina Cedar awa team ne nyina aye krado se nyame mfa ye so na ahwefo na tiefo so enye nhira enti sabre de fa phone no na fro obi na obi so mfra obi na ka kire ne se onyame akoa no nyame so mafo ka no ho asem no one ne team no abedu enti onfa ne TV no emfa nto eye Sompa na onfa ne radio no so ento Sompa na obeye nhira na nije sema sa woso ne sema ne nti ase se Cedar awade nyame tumi ne nyame nsan kire ne edi program na chi na adanse no eyepi enti Cedar awaye ba pe onfa insurance ne TV nanim anansa ne radio nanim na wo documents bia so a onfa ne nyina nka ho na onfa ngu ho na mra nyame asem ba na yebo mpaye no na nyankopon tumi ebo ewuremu ye wie so pe na boso mpaye na ono so obedi adanse hallelujah amen na mama mfa kwenya so na eye MCR eye azuka bema obo fanda de fan no na me ma no one na pa nyina me mo ni yo omo boy adwuma anso ebi so entoto niam kora ye wa akire ho na no so no de yesi ebe Canada na achi ho azuka de abasa ombaka no ho na ya omo nyina mechia omo nyina ene anwumere mo boy adwuma omo na ene omo boama social media handles na nyina so no ye di atwaguo na otibia wo hwebi no omo boy adwuma papa nyame nhira wo na amenchia aya systematic so
ene obra penyi eye brother Philip mo nso so mechia mo nyina mama Jonya kupon hyiramo na me nkon kran na me ko David bema ho David also mechia one wa pamfo nyina nyame hyiramo e wo dwumaso a mudi ene nwumere dia osofo akaka kra na afi ni nyina akọ na wieye na ansa na mema makọ Facebook na yakoma ho makọ aba no na afi bia bekọ wieye a Omodin ya de ye ne se Cedar Worship Center ye de na otwe no ekire yam kom yes ti se de akwankyere no se ye ne Cedar hour ahwefo ne Cedar hour tiefo nyina na ye bomu na ya akwankyere no na ya akwankyere ampaibo eka ho na mote se na ye bo commercials no mote se ne efre edadwo da ebai ko se ne memre da no ya akwankyere na die ntia ya akwankyere nyina se okan eye twerɛsɛm no ɛwɔ Mark chapter 9 verse 29 hɔ na Yesu Kristo sɛ nneɛma ni bi wɔ hɔ na de ban no gimwa dadie o ɛne mpaebɔ yes enti wobɛhia sɛ ɛtɔda wobɛkyerɛ yam kom kakra wobɛbɔ mpae kakra na emra na dɔma kyerɛ Esther ne no wafa Mordecai so no ebra nipa bi pan wɔn so no wanhwe ne tumidi no sɛ ɔyɛ ɔhema ohun sɛ we di agi sɛ Nyankopɔn bam na mmerɛ ɔmo yɛ nkom na ɔmo bɔ mpae no onyame ma da ne bɔ ɛbae enti die enti ɛyɛ akɔnkyɛ nyina ne sɛ nneɛma bɛn na pɛsɛ di wachi ɛde wura 2026 no mo ɛno wɔ sɛ yɛkyerɛ yɛm kom na yɛsrɛ Awurade deɛ ɛtɔ so mmienu yɛmo bebree afi we bɔne bɛn ɛna woyɛ bɔne bɛn na ɔbɛbi yɛ ukru yɛ oyere yɛ ɛde sasane no mebedi wachi ɛde akɔwura afi foforo no efiri sɛ yɛ nyina na yɛ ka sɛ yɛ gyanom na akɔyɛ bɔne ɛna ɔmo ni hɔ ɔmo mumu yɔ na ɔmo yɛ no ɛnɛnɛ yɛtwa so aba ɛna busua bu hɔ a wobɛwura mu no na ayɛ yadeɛ nkoa abusua bu hɔ a wobɛwura mu no na osofo akoye owu krakrakra nipa nche wo fie ho afe baako no pensia nso timi wu afe baako abuhye no die na nipa bi yoye eno ena yesre Awurade se ebi mpo a obabi unua bi ayemfomso bi ade no me bebra abuhye na wo se ye kire yem kom na yesre sa afe na ye ko wure mu no Onyankopɔn man ye nko no jo ena ne titire ni se ye hia nyame ho ahoden nyame ho ngosra ye de be wure afe foforo no ma ye de be bubu ye de be dwiri ye de be si na ye de ate na mebisa wo se nioma ben na kokos we to wafi we ya saa nioma no pese se de wechi ekọ afi foforo no enti team da program no so no ano den team ne say never again na konchire no abehia ye bosome program ya to den say God of Possibility Prayer Festival ni papi eba edin senchani ni adanse no na abehia pepepepepepepe enti akonche ne chance adwada ekosi ni ya wada ubeye no fie na nanwumre no ne enu abehia Sompa fidi kase iso ne radio no so na ya bompae na debia ne da wompae ye bebo ye ba be wura na wotwemu a ye the timetable na ye de be ya akonche ni nyina ebebrawo ene ho Nyankopɔn asema obegira so quotation odibe ye fast no na aboawo na ne da fiada no me ka fiada ebe na wotwe no eno na ye dom ni nyina ye kwa kohia wo Cedar asore da kese na ewo atwoma kofo bi ka kuma se no eno ena ye do program chenchirechi a ya to den se NCBU team no na eye God of Possibility Prayer eye mpaibo afahye no na eye fiada na ye de ne mmene da no ewie na 20th no na de mpaibo ye ne fiada ni nyina aba na wie ye na ya mamo kwan so obibia nko nkosra na busua to car call maame ho call papa ho na ko chia won ko adoye na ye kan so se eye Sompa chede no so
na odo ho agim menom yunu de ho gimo yamfa ye ho angimo ya de adwumakuo no ye eboa wo ti adenti na yen so yen komboa na Nyankopon hira no ebi so nya dan ayeso na chese buronya na mu ene ya wuro mu a ene azuka bema wanhwe ya na maka chira sa America mai Muhammad Ali o buronya no bedi ne ha na ya so na ya kodi di fie na ya fro na ana so obekọ arata na asa wo de wanhwe obedi ne ya dwuma mu ya nti wo ma na ya besraw hallelujah amen efisa ya mamon ko di buronya bra fidie ne yebedundum no saa awase esisi so na yedi buronya ne nyina na yehwe wo fie na etime akọ nanim enti ahwefo na tiefo program we so no obetima ya konche na mi na wabewie no asoli fie ho enti saa 2 days ne de obetimi ayeden aba ho na ayete se de wabanhyiemu no ana se waba mountains no sa fe ne de nioma bi wo a ensibio hallelujah yenko Facebook no so mra ansana na yede nyame asem aba ene medetete for no so atom ama wo so waba so sabre yenko Facebook no so mra na yekomo makwaba na YouTube ni nyina Baba yeko Facebook no so adofo bebre ejina so mo type never again Maria Mahamadu ejina so Clement Sapon so ejina so Mami Eunice ejina so Patience Edu ejina so Benis Opoku Fosia ejina so Aisha Dauda ejina so Agnes Nyame ejina so Rose Apia Gloria Sisofe Edith Amwa Inshiraba Lily Opon Marilyn ayeyi omonyina ejina so Sophie Mabeto asoma me to so YouTube no so a ena anumre ye ne ama ewo so a awesome Antonio ejina so Hega Amwa ewo so Nora Yadomboache ewo so Michael Apia Kubi ewo so Edna Dua ewo so Inshuaba ene yesom Zinabu Amadu ene yesom Angelina Fokuo ene yesom Lydia Afum ene yesom Abena AJ ene yesom ene Mr Williams ene yesom ene anumre ewo YouTube no so for you mabeto aso amai Sanso ana ohene Sika Jonathan ene yesom Rose Apia ene yesom Gladys Ochre ene yesom na Jasiwa ene yesom Alice Amwaten ene yesom dodo na wo so frishia ntwa mu nyina ejina so bi omo ne yeso Lily Opon mu enyina ejina so Magios ejina so Agnes Nyame mu nyina ejina so achese omu guso omu nyina type Nyame Nshira Bishop frishia ntwa mu nyina so ejina so Samre dia mo like Sompa page no na bomo na share link no ma afoforo so enhwe bi no montie bi na fa so o commerce so emra me de kan kira se o kan Daniel chapter 12 verse 3 na o se mbadwoma no de omo be hwen na de otime dane nipa pi ba osoro ahenie no no o be hwen se da pem enstroma Yesu so kono osi yanko wiasa fa na nyina ko kan papa no nkire abode nyina enti wo so kwan a wo so be fa so a wo so o de be kanyame asem ne se o share link no group bi a wo mu no de tum no bi tie Nyankopon asem ebe na osesa wona wa osesa o sene link no wona wadwesa okra no e de amawrade na Nyankopon hira no so aba so hallelujah amen no so for ena bosomi bia no ensema ye ba ye de brahwefo nyina ne se ehefa na ye gya no mo Nyankopon no wo where is the God of our fathers na de enche ye bisa hwefo ne atiefo ne se ye Nyankopon no wo he na nipa ewuwu ntentem saa ye Nyankopon no wo he na yare edoso edokru nipa saa nyame wo he na nipa edi nipa emim nipa se nipa de nipa japade Nyankopon teme enkenya no ho nyame wo he na nyame magu ho ebiedu won aware efie so osofo esujafo yensore ma damu ma awo abai se de okwa Europe ne Asia ne America ha ne dia se de aba ne se
awona ba masese na omakop -2 -3 -8 awon nipa ba ko temi sha atade ben wotwe na ehye no na onyankopon sense nipa ba ko tena na denti na busuan ba ko no de obewura mu a emoma ni nyina esam ho mema nyina sam ho na busuan wure mu a emoma nyina tia ware ase fefefe mema nyina so anyomo yire nam fefefe abusuan bi owura mu a ensanom eye bronsam tawai wi ni koke na nenu opanyi koke na ne wafase aye red no ne wafase na ye red no koke wafase no na ye red no manfo guso a ese mabu no anso osofo nyame wo hen na obo ha ne mamienu mia obo ne mani nyina esei ne mani nyina esei anso mame no kwa sore papa no kwa sore se onye kwesi adania no ye memene da kwa hwani ananse fiada oye dai ofre ewrade oye islam ni na nyame wo hefa anyankopon so ahye ye bose ore nyawo yen na ore mpawo yen na nyankopon no wo hen enti boso me bia ye yinsemfu abaako na ye de atoto de tetefo no yo ya nyankopon je won to mana mo mu di ye onyankopon sa won yade eno bete ye so obi ewu nyame anyane no Lazarus ewu nyankopon ede anyane no Timio bano Batinius oye nifreni nyankopon ama na ni ayedan ate obeti ye so bi ye bobo ani from ami yem onyankopon ayedan apejano na de nti na ye bere so no enti nyankopon no se watuko anansa nyame abo akokora eno ni asemseba ehinta sama ye de bra hwefo ne etiefuo eno na ye ka kira hwefo ne etiefuo se ye nyankopon na ye som no se ne otie tete no ena so saa no otie no no nyankopon sesa na ye brei so na ya sesa ye generation ya sesa ye generation ya po nyame asem eno se onipa bei nyame asem na wapoi na wo kwa no e wo hefa enti kan Jeremiah chapter 6 verse 16 o se mun ti atempo no bebe bi okwan pa no da no na mo mfa so na mo benya home ama mo kra anso o se ye mfa so ene nyame asem se Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 no se beba se o de nyankopon anum asem rasem be ye djuma o se ene nhira we nyina beba beto nhira ne beba wo so wo Ghana beba wo so wo Europe beba wo so wo Asia beba wo so wo America o beba wo so wo continent bi a o wo so na inshiran ba be shiraw o se inshira be ka onsa oyefum aba o more kodo o challenge ade bi o de onsa be kan na from verse 15 kono pe osofo na wani manyinya from verse 15 no kono wani anyinya ayese posi ni bia menim soja ni bia menim no ba be bi o bia me chia posi fa soja fo nyina me ma mo nyina me chia mo osofo ni nyina ya no mensam nkwam o se enti ye generation ade ba kwa bronsam ya me ba me bo oman no kokko so oman ye ma ye ni mra ye ho so na me sa ka kire kristofo ne se ni atetefo kristofo no gina ye osofo tete no ukọ institutions ahodo school sena esu mo sore ye eye adwuma no asofo sanu me nyina odo no adwo himfo no mo di sika bo anyame adwuma asempatre adwuma no ene ni pamfa sika mo anyame adwuma bi ni pamfa sika mo anyame adwuma bi enti nyankopon so no omo ni pa ho ba bi efa so be na nyame nya ho a obe ma o se nyini nche no enti ube hu se obe bre oso be si dan anso ma wo nem oso be dobo beturo anso so no obi be fa ene na ka so no ene nipa bre ni ba nye ne bre so aba eni enti ya ba fidie iso a ya ka kira hwefo na tifo se ya generation bronsama yi se ya mo anyankopon adwuma ya motre ne ya brabo ya mfa nche yetim se ye po ye mpo ya hoho na amanfrafo wa ene nipa bi bo ma brabo te se de omo ba bedi chebi
na bra wo bre nyina obewu agya no nyina ho nipa kyerɛkyerɛ no ho nyina nipa wo hwɛ me a wo kyerɛ wo ho ne amafo yɛ aka wo dan ho sɛ wo twa ho sɛ atɛ nyina wo so ni adagye a wo de bɛsom nyame nyina ɛnkyɛ oh mekyia mɔkyerɛmɛnfo bɛyi wato hɔ bɛyi wato hɔ nipa wie yɛ ɛtan nti bronsam de agyapadeɛ na ahyɛ nipa tim menkasa agyapadeɛ nyɛ nti nipa atwiri nyinaa yɛ agyapadeɛ nti yɛba fidie so a yɛyi nsɛmfua baako na yɛde atoto yɛabrabɔ ho nti bɔsome wetim a yɛafa no ɛno ho ne asɛmfo a me ne ahwɛfo ne atiefo ɛka ho asɛm sɛ never again onyankopɔn na ɔbɔ soro ne nasase na ankasa no ɔsɔfoɔ ɔno ankasa du baabi nneɛma bi ɔyɛ nyankopɔn sɛ saa nneɛma wedie menyɛ biom mema ne nsi biom nyankopɔn bɔ asase wedua sɛ ɛsotufo nyina mmere hunamane ɛnam nipa bɔne a nipa yɔyɔ nyame di nso yiri bɛsɛe nipa nyinaa na nipa a yɛfrɛ ne sɛ Noa ɔyɛ bibi ansa na onyankopɔn ɛka sɛ ɔmmɔ asase dua biom ɔmfa nso yiri ɛmbɛsɛ asase biom enti wo a wohwɛ me a wotie me wo so deɛ na woyɛ a onyankopɔn nyina so na ɔmfa nyi ɔhaw bi ɛmfrɛ busua no so ɛmfiri wo so ɛno ne asɛm sɛbɛ no ɛne ne ahinta sɛm no yɛbɛkɔ Luke chapter 17 na yɛbɛkan from verse 26 to 37 yɛntie Awurade asɛm na sɛdeɛ ɛyɛ Noa nna no mu saa nso na ɛbɛyɛ onipa ba no nna no mu odidi ɔnomoe ɔware yelenom ɔma awadeɛ de kɔsii da Noa hyɛ adaka no mu na nsuyiri ne baeɛ na ɛbɛsɛe wɔn nyinaa sɛ nso ɛyɛ Lot nna no mu ɛne no odidi na ɔnomoe wɔtɔne oduae na wɔtoto adan na da Lot firi Sodom ɛkɔɛ no ana ogya ne sɔ fifiri soro tɔɔyɛ na ɛbɛsɛe wɔn nyinaa saa na ɛbɛyɛ da onipa ba no bɛyi ne ho adie no da no a deɛ ɔwɔ dan atifi na ne biribi wɔ dan mu no ɛma no nsan mɛfa na deɛ ɔwɔ afuo mu no ɛnso ɛma no nsan n'akyi monkae Lot ɛyele no obiara a ɔbɛhwehwɛ sɛ ɔgye ne kra no ɛbɛfiri ne nsa na obiara ne kra bɛfiri ne nsa no bɛgye no nkwa mɛsɛ mo sɛ anadwo no nipa baanu bɛda mpa korɔ so ɔbɛfɔ baako no ɔgye ɔbaako ɛma baanu bɛbɔ mu ayɛ mayu ɔbɛfɔ baako ɛmarima baanu bɛtena afuom ɔbɛfɔ baako no ɔgye ɔbaako na obu ase no sɛ ɛhen Awurade na ɔse wɔn sɛ deɛ funu wɔ no ɛhɔ na pɛtɛ boɔboɔ na no amen hallelujah ene enwumere ahwɛfoɔ ne etiefoɔ ene nyankopɔn asɛm a yɛka yɛ nneɛma a ɛde kan asi wɔ asase yi so ene yɛwurade Yesu Kristo bae Yesu san bɛ kan ho asɛm ɔsɔfoɔ kan Genesis chapter 6 from verse 1 to 7 na ɔse Noa bere so no na nipa ma aware nipa agi aware nipa sisi adan nipa ya japade te se ye breso na bone so doso na nyame no ho se obo nipa no se Noa ye bibi Noa dwane je ne kra nkwa Noa se o ma sa asem ne nsi e wo no ne so enti Noa ye bibi ema Noa nya home ema ne kra enti verse 8 no o se na Noa nya onyankopɔn enum adom enti wo a wo hwɛ me a wotie me yeso ye brɛ so de na wo so wo ye enti Yesu ba ye no Yesu be kan no pefe se ne ye Noa na no sa pepe ne be yo no so ne maye to so mienu no ebe ye Noa eni nipa dodo echi ankoye bone according to Deuteronomy chapter 23 your friend say Exodus chapter 23
nipa your friend is from verse 1 to 2. Exodus chapter 23 verse 1 to 2. Nipa your friend is say or say man ni nipa dodo echi enkoye bone. Enti na nipa dodo ni nyina di bone no. Aso no wade. O eni won echi. Okay, yesu say nipa mienu ni kunu obi ne yire obefa baako agya baako obi ne nadamfo obefa baako na wagya baako mo yam ewo eyude ben yam wo so mo te ho enti enede na meka kire wo me se enesi gina yama ho se he kwa wura afefufuru no de di kan bone bi a wo titi mu no a wo ne ho da no ewo se wo jai wo wura lesbian no mu no wo wura gay mu no enti saa de ne be di wachi aside wo wura afefufuru no obi hwame obi tie me enti bone a wo ti mu se wo ti aware ase ye nya ho ade afi bia na me yo ba no ho ade afi bia mi kru so be me ho ade anso so no ma wo mamu nsia enson wa trampa empratwe mo mfie biasa anso ya do nsa trentre pa bi so se we num koke onso so no wo ti aware ase a ye nya ho ade twese no se be ma bi hu obi na ne je ne ho a onko hu na busua na ontua ni tira de na onfa ne se ne ye enti saa de se ba betiu e de wawura 2026 no mu na no so akọ na wiye eno ne se saa de no ensi bi never again obi di nanu ato so saa e na mewado meye ho ade saa mfiensia ni mfienso ni eno ne se saa de no ensi biom enti wonko o daye bi a wo so pe osofo na onuema nyina sei wo so pe na onuema nyina dwuregu enti saa daye na ekosi da ben na daye no betwa eno na yesi wankasa o sori akase ensi biom saa daye basabasa no ensi biom wonko eduru woso a osofo na bibia ye dai abebom wonko eduru woso a na bibia bebom eno na yesi saa de no ensi biom oba panyi kwa benso e bono fonde ne faaso oba otoso mienu kwa benso ro bono fono de ne faaso oba otoso miensa kwa ben no bono fono de ne faaso oba otoso nan num oka chire no kwa ben no bono fono e de ne faaso biesie no de no bono fono de ne faaso entafo no de no bono fono de wona faaso eno ene yese o so de se ensi biom wadwuma no die na obonofo ne di wadwuma no faaso mo bebre so kodin na mfufo bi echi okodin na mfufo bi echi enne awie wo bone enne wo so nipa bi soliti ya adamfo bi soliti ya die nyankopon di amawo no enne waseno eno ena ye bisa na ye ka kira wo se esese wankasa wo sore na wo ka se ensi biom efise onyankopon hu niama esi wasase so a enye ambo nipa no nyankopon kan se ensi biom enti kai Genesis chapter 8 verse 20 say 21 no na tie de nyankopon na ankasa kan nyankopon na ankasa kan se ensi biom MCR Robert Timothy atos Genesis chapter 8 verse 21 nyankopon na ankasa kan se ensi biom enti niama ben na ne o sole aka se ensi biom o se na awurade ti afode ne hwam no o ka na kuma mu se nipa nti mere nnome asase no biom nipa nti enya dai mere nnome asase na die ben biom onyankopon na ankasa ne kan ye se never again ensi biom enti niama ben na ekoso wa bra bomu a ensi biom ene ye midweek osofo bi so tie mi obi hweme afi bia be kwa awie ya osofo wa anyare agese ne yire yare anani kru yare anasa ne ba yare obi hweme obi tie mi osofo onwie afi bia nkwa awie ya ni giemu ma ne da enna okase
afi we die remaining 21 days die never again obo so afi kwa wieye bia na ne sika sem nyina ye basa enti se obekọ ne nchi obekọ na wofo mpo osofo no wakoye won adoye akọchia won bronya bre no ontime nko afi we die nana aka no remaining 21 days no o ka se saade no ensi bio osofo bu ha afi be kwa wieye biara oboka ewa adwumam oboka wa adwumam saade no o ka se never again obo won so afi be kwa wieye bia na no ne na bo afo ntem aye bisi basa ene o ka se never again obo oye adwuma osofo awia abo aka na adwuma no obenya sika no saa bre na onya adwuma yefo ma no nya adwuma no na drunsu to bre na adwuma yefo na ya dai egu no so enti no adwuma no so ntimi nya na kakra obenya odi ama adwuma yefo edru pabre aka adwuma yefo be bo adwuma na kan faso ba no anya bia kono e de ato ho no edrunsu to bre ana adwuma yefo no ba edru pabre na ko mbetime ye na fize obu wo adwuma wo ye no e ya pabre adwuma yes unya adwuma bio efri hifa enti ye wonuama ni bi wa ye obonefo no chicheye a wato hia ye dan ama ayekon ayeno ayesan enti wo tena ho osofo bu ho a afi kwa wiye mpo hu de onye eka bi pese mene no ya ope enti obi hwe no obi tie mi nti obonefo no pese wo de yade ewura afefufuro no mu odi yade ewura afefufuro abramafo de apomodin ne ani je ewura afefufuro wo de odi yade ene ewura afefufuro no na bible say nipa ye friend no wade de ohun from a ebobo no ohun ogina ye no nyankopon so ye da eboa enti sabre gina jena me si jira ni bia no sa nwumre no sa me no te TV hu radio hu a ye tie nyame asem a wo so tie bi ye bompa ya obobi ye fra wo so fra bi sa urade kai me urade man sa nneoma ne nsibium urade home mabo urade sa no kai afofrom tim yo baba tunios no ono no tie mo se David ba Yesu home mabo home ni fra ni mabo ansa na Yesu eno kura ni pakura hye se onkana no ntum no oso otoa so kura tie mu eno onyankopon Yesu ba no se Yesu nyame ba no se momfa no emreme ene die na oka nyama ba na ekoso a o mpese ensibium nyama ba na okoso a o mpese ensibium se o mpese sa nyama ma ensibium de a yesi nyama ni bi wo ho a eyem wadade eno ni juada ebei yesi ye de akonkyere ye branda akonkyere yesi ya akonkyere ne fa ko wadwuma na adwuma nwumre a ya tra TV ni radio so ye no wa bompa ye no wasu afra urade na urade be fre soro mo soro atio na wa hyewo so animonyam ya nshira onye okese wo Yesu dem amen sabre dia me bietate for natum se na yenyina nim se kanna kamede Cedar wa dance en bremo mo amasa no voice note ni nyina ba no enne mo fa nkyem Yesu ya adom na Yesu ama afiada ye bebo ni nyina ti asa ya bie line atuma ma mo de mo dance ya ba enti mo aka mo de mo dance ya ba ni nyina eye Cedar lines na good TV na ni mo ni nyina mon send voice mouse emra na nyame ya adom afiada ya de ni nyina ye bebo ama afoforo so hu nyankopon gie ne nyame basa wamaso some media mo fa studio lines no ento screen anim na munyi Cedar line no free ho mo studio lines no enwo screen anim na mo amohwe TV no me bie line atum na won so wafre we de eyempaibo niam bi afe no kwa wie ya o pese urade bemu mawo urade ye mawo urade ye mawo no na next week ne de anwema o pese esibium no ena yebe bobo so a yebe bie line to na ne de me bie line atum ebia yare bi o pese yare do wura fifufrum ebia wadwuma sem osika sem wawo sem obabi lines ni eye 0551 931 931
0551 931 931 0548 931 931 mesra se ofra na walowa o TV no ana se o radio no wa firi ho utie ho pe me you afrim efi se o ma feedback o ha pe me you afrim sa brady ma bi lines no atum onso obetimi aba. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Ujira so. Menton kan ofia ma me fa foforo. 0551 931 931 0548 931 931. Odini baby okasa firo. The patron in the benefit the Techiman. Techiman, dear no person, no bomb pie, feel query. The patron, Yari estimate to make better make the rash from some patron, shop on payment. Me no bomb pie, Yamio Yaresa for. Me Suma was some called Techiman. I Yaresa tower finance. Amen. Madame Fire, then would have full. Oh, yes, so demo. Amen. Amen. Also, bet me, Abba, so praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro kantika. Pacho mi kasa si doma. Doma. Sompa Yefeni opon. Upon your phone to vote you. Papa. Mi ma me brepa so mi huano. Huano. Akontukwan so mi traya na passport no epot dane mo ngani bidu. Ama me brepa. Me no bompire. Upon Erade a wiemu nya ne sachra na no ba bibio wo bia nya me fa ne sankan o hyebre wo dwuma sem wa kontu sem Erade ma wadanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. For Christ so odeni baby okase free. Chenkro ma hefo ne tie vote o ma me. Mr. Demisha, I didn't suppose my boy, I to me for many. On 1 moment, you must say, I'm a friend where I feel for me. Erade kaiwa frewo e chen krum. Amen. Ma won senche ne no tono so. Amen. E ma ane hawo nkogura fufufrum. Erade kai no se no mobruhu no wadoye setie. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okase frewo. But on the Casasa Chimaco for dear by a friend of Mammy, I have found it for you. But on my sister, they are Mr. Mawari to come. Me no bomb. I'm a man, so one of my me no bomb pie. Me no bomb. A radio shisha wa drieno. A radio ya sunje nyankopon. Mame ya oma na sunje no nto wa warie no so. Me bomb pie se onan no so ayaresa ntoso. Erade ma onfa yade nwura fifufrum. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise. Good evening. My Joe so eburu na odini baby okasa free o. The Casa children trust Fanny Amaros. Amaros. Many of my relatives, more fire. First, I want to American me no bomb pie. Rose me small nyankopon yare saba wo nchen. Akoma yade biara me hyenya me tumi se ensaw yade wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa free o mame. Mpacho me din comfort my friend here na ntiri. Me ti o ba ko na me ti o. Mpacho wo. Me mami yale akoma yare. Me no bomb pie. E from mame ne say. The friend Florence. Awurade baby bia mame Florence wo bia me suma wa yare sa 2 minutes sen ko ne nchen mame Florence me pai fa hodie ni yare sa ma wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa from papa. Me kasa free akra. Kra. Ibu Sarah meteo. Mpacho area no one me na that wo mo ko la ko fun be na person to claim dey be for content of
Deɛ na akɔ so wɔ area mo. Yeah, okay, the motor. Oh, you come no, so be out of the motor no, but soon. Omokuno. Me no bompae. Awurade me soma wasɛm de kɔnkran sɛra nkyɛn ne nua baabi biara nipa bɔnefoɔ agye ne moto akuno baabi bi ɔmo biara awurade ma yɛnkye wɔn amen awurade ma yɛhu wɔn wɔ Yesu demo na ma bompae amen Amen. Praise God. Hello. Kanti kan odin baabi ɔkasa firi Efere akata de no takati nkoko. nkɔkɔ papa ahwɛfo ne tiefotio Adwuma sema isu da fa. Ana mi senya ko ntumba so kan. me no bompae awurade me soma wasɛm nkɔkɔ wasɛm kan Thessalonica nwoma no sɛ nsa nya adwuma no man nsa ne ne di wakwansa na adwuma awurade kasama na adwuma sɛm ne ne sikasɛm na kwantwo na koma so ade awurade man nsa nkyerɛ ne mfrɛ ɛho adanse ma amen Amen. praise God. Hallelujah. Odin baabi ɔkasa firi o Because prayer can small don't pray. ɔba Premier is Aisha na meti them are them one them are person them one day so come kwa Me no- me die Me na no- person me die so trust them I'm not baby and me kwa mesrɛ yɛmmerɛ no aso nti mentie da yɛ sɔre afidie so a na wafrɛ na ntɔkwa no so ebi so koraa na wo so na woni abotere wo nti yɛ sɔre afidie so a na wafrɛ na me no wakasa na matie nsɛm no yie me no bɔ mpaeɛ awurade wafra aware sɛm ɔne wo sɛ ɔhene akoma wɔ wo nsɛm ɔbaa ne bɛma ma nte aseɛ ma ɔma ware sɛm no ɛnyɛ yie da yɛ basabasa mede Yesu din twam firi wo so amen praise God. Praise God. Hallelujah. Odin ne baabi ɔkasa firi o Ato de ma ka me ka testi mercy. ɔba pa ahwɛfo no tiefo tie o Ato da me yale. me no bompae me no bompae awurade me soma wasɛm ɛkɔ wafona nkyɛn na koma ne yɛfuru ne nipadua ayaresa ɛnyɛ wo dea wɔ Yesu dim amen before the last kalamo a mugu so mo dɔɔso mo mfa nkyɛn me praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odin ne baabi ɔkasa firi The catcher made the mercy and the cassette car and the man yari and then the sword the yari and they were o maame den de sɛn the catcher friend a queer me no bɔ mpaeɛ awurade baabi bia ma me akua firi wɔ biara me soma wayaresa tumi no sɛ nkɔ wafra nkyɛn mede Yesu den sɛ ne ho ntɔ no mefrɛ ayaresa ma no wɔ Yesu dem amen mesra moment me mfa obiara wɔ tɛtɛfo no so biom yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma na mepɛ sɛ me ne ahwɛfo nyina bombɔ mpaeɛ kɛseɛ baako 21 days yɛ akai ɔhaw bi a wo mpɛ sɛ wode wura afe foforom a wopɛ sɛ awurade yi firi wo so adeɛ bi a wakoma da so a wohia no bosome yi a na wɔtwe yi a wode bɛ awurade anim mo so a motɔn a yɛntɔ no na wɔtwe midweek yi efiri yɛfrɛ ne sɛ ɔkyena kɔ no ɔtɔn a ɛwɔ sɛ yɛtɔ so a ɛwɔ sɛ yɛtua adeɛ bi a wo nsa w'ani da soɔ deɛ afiri nsɛm awurade ɔyɛ nsɛnkyerɛnne nyankopɔn sɛ awurade kae me awurade bie kwan ma me awurade ma me adanse bie wa no na bɔ Yesu
of Jesus. Can amen kasiamiensa. Amen. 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 Ya de mra na ye adwuma. Enti mo find me personal lines no enyina ngo TV nanim e numbers na 3 ne nyina na ye frɛ fidie so a e frɛ 10 kosi 11 no mo a mo pesa me na mo bompae no me ne me team no mo bompae na nam se mo a mo tie radio no me bompae wie pɛ me bobo numbers no so ama mo tie me no bompae fa wonsuo na fa o documents na o cell phone no so fa ade bia wo hia say ya email ye teso ye de dom bia wo say won saka erade me gire wasem so Psalm 107 verse 20 also suma wasem e ma ne ko je wo made a me suma wasem hye nyame tumi mo ahoden se mo wura nsuo yi mo nsuo na ni Yesu moja enna ni ayaresa nsuo nani senchani nsuo odi nsuo ibeye biara adanse ene akire o documents me frɛ adanse egoso ka amen kese pa Amen. Mo Facebook no so nyina mo type amen no men ni e 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no matter so me no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no matter to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 medu fie ho odamo nyina dosuko ewo Yesu mojem efri china opia odin